friend Kwaku Asante Fandasko. Mikoshia abrantie bi friend Kwaku Asante Fandasko. Or the pass embeto menim me ope me pene so ne kotena. Na me ne me nan fofo nete. Obepe me no me ne tena ye na achire me tu kotena ne so. Empena atwe ne kra na o maame mpene. Ba abrantie ne chire me mu sei. Wadi ka akotwe mpene bi na abaya no ye stubborn by. Asa ne dressing ne me dressing ye penti o maame dwen sei me ye sa ba on kire o maame sei ye sa girl na say enyo no a. Ana me ne no wo. Ye wo ho nyinsan di ka bae na o si ye nwo na me si da bi mi so ana o si ye nyingu ne yigu ye. Ana nyinsan sa ba bi me no kra ma hu ye dware na o ka kire me sei ahela asa wafu ye kese na me si da bi enye bibia na o si wafu ye kese na me si minim nti okwa adwuma na me koto test ana me check na me nyam ufre adwuma ba na me say fanda me nyam o na o sesa ye ne den na me si meyi me ka meyi na akotwe belt na ade twitwa me o de twitwa me man kasa ade akyen ye na ukwa adwuma ba ye na o sa bi sam se nyinsen ye ne den na me si meyi na o se ma menyi na me se mate e ko na nim kakala na me so me pene se me meyi nyinsen no na o so se me si minyi na ono so si minyi nyinsen no na me si minyi nti ama kasa bae ama me tu firi ne dem ho ko ba bia na me ne me nan fofo ne wo no me ko tena wa fe o mfi me so me hunu kro ni mo no so hu me ba me nkasa ne ho no so nkasa me e me ye pan se me ne wo ti dan ba ko ma me mpem asem ba o kire me se wo choose me agya wo ma me e to da kra wo ma me ye aduane obeka kire me se ishela me best food pa na me maame anu ba ye na mo nti o so ma me na me se fanda o maame na wo aba wiase kasa o maame ho na ani minjaye o se da o ne me betena o kwa adwuma o timi lock me hyedem na aka me nko na me hyedem honom medwo nso me de mitimi fra ofon so fanda wa lock me kwa adwuma jo nso de me a hye ho o so o peme o hia me ankasa sen o maame sofa ya tena me no wo te o maame mpem asem o ya we so maame mpem asem o bo me kra maame ne wa chi ba me nsa ye fre no kobi o maame timi to nyom kwabi fanda bo shela no osu sen na onwia kwabi ni su sa su na maame esele o maame timi ne maame kan ya na boy ni susu ben na chiri Fandasko na chiri ba me nsa no kwabi na shela ye sen de fanda de o say yeah men de na me ye no boy ne boa na wusu enti ne maame bisa na chiri ba ne sesen na chiri ba me nsa se kwabi den na shela ye no no susu na tese me ye boy friends e fanda timi ye fanda maame kwabi de na shela ye no dia na kwabi na Jesus jimi so sana me hu de o mo ye no kwabi ya na de na ya na shela ye no no sana ya na kwabi ne ka o susu ami so enti su no sana ya na kwabi ka no de na ya na shela ye no na kwabi nso sesen my mo meji mi o fanda bu mi o ku mi o kwabi de na ya na shela ye no ana na ndi o be so obeka ana na ndi o be so obeka kwabi de na ya na shela ye no nipa mi o fanda ku mi o no ne maame twetwe mi sa erade wo be ku yo ka mi say me nyinsen we oson da ye na me kwa wo bush na banche apesie na me ne me ba no ye bedi na me se mate enti e himia se ablanti ame na ote dan ba kumpa wo se wonjinyi ablanti we etumi mu kwa adwuma obampo a obehwe me fon so hwan na me kwa adwuma ne ne ye ko me se fanda fon ni ani pasi masi one ne ye ko no atwe belt gina me so sane ne nkasa back hallo no men kan we no the bet na atwa bet 20 anaju bia me ne ko baton wonte mo ama omufie no dan obi o aberente omusuro boy ni ti boy ne ko adwuma na o ma flema bisa me say maame usu awufine he mesi me firi dem ba isi awo mesi me ti kuma se na den omodo wa ma na ware na mesi da bi na obo anajo enti ebasa na hello ba ko belt dodo sen o de bejinjamia kopin se nipa ne ka say hey ben wa na one ne kasa no wo so pe wadum se o tonto krom hene ba won pem o so pe madamfo o pem mi nim ne girl kra otimi ka se enko abu akwa nkwaji yani ba me nko we no te dem ho nse mapie da yetimi manso data na o ma bie pap bi o ye friend S5 o no no me ne uji na ho kra otimi ka se e shela
I didn't tell Gulu Nian shows a junior. I say, boy, you could have minimum. And yet Fandana or Chukrapa. Or Chukrapa. Because we be a Ujina no be show crew to me Bisaudi. And no sad dan crow, Bomema, Gata Kesibu or Mitiko sim. Or Bosa why then? Or say, boy, ne Shamido. Ah, Into boy ne peme. Or Bomema Mitiko see got and you ma. There, my honor me free. Not guy be so honor. Boy never toast no say, hey, Ubecuno say, found Chimico. Milk no any free crop. Na say, Obi show na or penabona. I don't know Conquabu Beman Mumna or show no. Now when I show Mum no better. Or say boy ne peme. Boy, I don't know if Fafanichiana. Mean cheating or any. What fanachida? Now fanachida. Eman and childa. Dabby, me jina so bony. I say, ah. Bema me no ti dan ba kun ka hwede o ma me ya mi kola no I was think I was sha kola ma ma me ferry e ma me bo ni dua se nyinsen ne ye ne dia pa no ma anugwase we atomia me ferry nso tom nkranza bredi bo ni dua nti edidi mo na me di nyinsen ne ko de ma me ne na nka ho asem biem na me di nyinsen ne ko de ma me ko me ka no kra che me na se maame boy na one me nyem no wagu mani ma se ama ma fleto ma bo ni dua na me na se da bi on timi ntenase madua ne nda hoda oyesa wa anye ba time pa se dua ne bekumi o se bekun abrante no on timi nko obi de hye no on timi nko me na kan den me se bekun abrante no den ta me ko akra na afi na nyinse na nya tere me na muhia me papa me so amu nyina ka den me se me nda ne dua no se boy ne so obegu mani mu ase dia me ma na wu na akra ne ba ma che ne se papa poster ni wo no ne ye better sen se mechira se papa o man so da Cheze u bodua kumbema no na akra ne ba wa kire ne se o papa poster nie wawu na o papa tete me timaku no makuno nim gwase ni what say me ko me papa ho o man so da ta no ase wo je ase wanje sa ferie wo mtimeku no me na mo kan ya na ye fro ka konkranza na ye koda ni dua no ye ko ba ye na me wo fa na me ka sa ye se yakoda ni dua ne fro se boy ne fela memfa obehwe ne ba mengiska dua bia ni hobi na me se mate minti memfre no no so mfre me ko wo de ma me ba ye asem na bo pusa abo me pusa ana wo bo fanda din wa fe no oh dabi wunya fe fanda o ye sure because ma kan se wan na ne wa ye gome mate untimi fe no de enti na ntimi fe obi ane na ye bi pen wagu mani odo na ne fanda din nti untimi fe fanda kanokre shela memfe no kanokre memfe no de odi se wakwa wo awie de na esi makwa wo awie on sha akola no ewo mu a no afle ne me di nkomo ye kire se ne ba ne empress shela me ba ne ho te se nyame adum fa fon ne ma no oko school de me se oko school na oni na di nkomo ewo mu a ne se bills bi ba o school mu na me bebi sa na fanda o me se empress mu ntu asika ye o ada na ha me sa ada akola no me nka nchon se nyame ba no na me se ada na toda oni me di nkomo ye kire se ye oba toda nso oni me di nkomo ye kire se akola na nya oba nti fanda empress me kwa me empress de o ma me de ye mi nyina o ma ni ngwase atome dabi empress nya me ba oye ya na nse me fon koye me kwa aka nti me fon koye la o la ba di beach me ba ye na nse me ne kasa kama ba me bisa ni ska o ma me na me je madam fo bi fon na me de friend video call ma friend video call me ye no recording me ne de no kra mi di na tem sa de nti a wo ye sa atembe na di no me di na tem sa de nti a wo hwe ne ba de be nkura sesem no ade no wo ye sa wo hwe ne na fofo no ma wo nti sa na obi aye ana se oye no ho manje menje ye nti panampana ya na nka ma hwe akola na me ye record ne ma se fanda empress ye wo ba o me hwe ne kodu sen kura o de daba akopɛ ebe die ni afa akola no nti me ma ho sisi me me di die ne be fa no me fa no nya ma se no ene why also ye record di ba no wadi matem no madi natem fanda be ya ma me de wako ba bi o me fere so be ma me de wako ende se nya hwe A to A o de me kwa na ye ende fanda ze sen o se me fa ne nko o se A to A ye be A to A me fa ne nko na me se mate A to A mate fanda de o ye na nyu o pese o ya ma me nko a me hwe akola na akola ne ye oba na fe so manchi ti unti wonji nyinsen no woni fanda tena mfie sen me ne tena cheye me ne be sen be 2 years mo tena 2 years na 2 years na say wo kan ye tena che ase de 10 years bi no shila wona ne fanda tena etimi bisa say woni ne tena sen na ka say 2 years na me kan na ka say ebro sa nyame na me ne fanda kwa tena yo mo tena mfie sen be 2.5 2.5 ne di sen na nyinsen ne ba de odi wu ye di sen
Be 2.5 na mu na me 2.5 na mu. Dodo se na mo yi egu ansa na we ne ba. We are sure. Because me ga so why bebre. Da bi me ne ye ba. Mo tena 2.5 ni nyina no. Ba ko na wo sei no e na we baaye. Wono ne ka se wo na se wo na ka se wo be wo. Starting no. O ka se me wo na me se me wo. Ana actually ono no me so me se me wo no so se ma me wo. Na so ono so adwen asesa. Aye twabutuo. E di ntina no se me wo. Menim. Wa misa no. Bi wo eso nka bisa ne se bigini wa na se me wo. Afa de masesa ma adwen se me wo a. Wo san se ma me wo. Wa misa ne hwe. Fanda wo hye ana. Onhye. Na de na oye buga sa. Menim onhye onim hwe no akọ obia ni ho. Wonom nsa. Wontwetwe wisie, wonye hwe. Woni ne tena o hyase abo breben. Na manya boso me be sen. Ene ne tena be 6 months kọ na me hu so opeboro. Na be ma wo bro de 6 months. E no hyase se wo bo. De na tena ne nchen 2.5 years. Ansa na ne ni gya. No kwa nyinsen ya ama na nka se menye meje a. Nka wanya no de ntina tena ne ho sa. Enye bibia. Odo. Odo ntia. De na ma odo fanda. Oh, fanda opebro bai o jeje ni paso opebi nso na so wo bi nkwa o de be ma. Na se obu wi a na wasan jeje wo so. Na ma odo no. Enye ablo ni ntia. Ni dating na eye ba ye bro no na ye ade ana enye. Me pese me hu ye na eye no. Oba bia wo de ma ne de do be ma. Be ma bia so de o de do ba. Enti den na ma odo fanda. Ni sika. Enye ni sika na do ana me do no. Na topa. Oh dabi ni na aka ngakla kala. Afa na wo kasa. Untimi nkafe na wo kasa. Na je se na emu o hye. Eti wo hwa a wo ja fanda kwa wo nkonkonya hwea mo sa bi mu. Oh enye sa. Ezi mo fra fanda ma me se akra na nyasen. Wonya 6 years. 6 years no. Wo betimi akai ni sika dodo aba ne nchen. Sika on sandiska. Wonyam na bia ma menyam pren wa ma me 1 cedi da kopen se me de wo ye onya 5 years ya no start say afei do be sha akola no na se wo ye from 1 year to 5 years bibia mada menyam wa ma me 1 cedi sem fan course me wo wa ma me 1 cedi kwa sem fan top pampers da me ya na ma sha akola na 28 me ya no nya 6 years e de no awofo ye fa ho ama nya hwe fa ho wo ba kumase ana de nyinsen yakofie wo maame no papa obi ani wachi se wo mbe hwehwe abrante no me maame so okogidi nti we nya na asem na me papa nso ne me maame nti me kokura me papa wo so e de koto nanim nti duabonim hokla na me papa di machi ma ye ko man so da ata no honom ene o mo kokasa e ma ho no chele se afi obehwe akla ne ade nso me wo ye ni nyina wa bibia ma ho na to akra ne din me ana me tu ni din e friend is saying Empress Boachiwa love Boachiwa ne hwan ya wankasa wa udi na ade ama no te se de na opa free fanda nchen se do ni me ye kwa ekere eto da enadwuada fanda benima ene me be ye kwa ekere se enadwuada Empress ye ne ba be chine be na one me ye kwa be kere se nya ne ba eya na de na oka fanda o mama kakala ma Empress o mu bi school won se menje hwe mfi do o mintimi nwale Empress ne emfa ne mbele o se dwale no mintimi nsi ne ne ma se enra me na me si ne ne na so si ne wo de a ne se o be wan kakra aka da hwe Empress wonye fanda da nti na wo yesa me da kra ne nya me ba me mpe pressure o me mpe ha wo hela ha me mpe sa de na one me ye fanda no nso nti de agro se ya ma me be hello fanda good morning fanda good morning Net is saying ya from Frimpomaa where you air to air shilla wa ha na asama shilla kan say wone otwempena be enfie mienu ni akire nyinse ba mu o kan say wonwo akire o say enwo akinye kakra ba ho wawo akra na dru ni mpani fie so kapra ba tokro na mukura bi ma ene a wo say ya meba ade a chance enya meba nokura bi wom ai wo say akra no nhwe no ai wase won hwa akra no etoda nso se ase akra no enye wo ba woni shilate no wofa wachi ma wo che ne da na madam we mi ti ngu ne ma se hu hia ba de me se kan za akra me hwa akra da kan fanda me se lo kan me no woti no
me cheatiu ama o che me say makowura ni enye edem class em fon so nkomo bibi a ma hu say me cheatiu a obetima gina so aka say empress enye wo ba me kasa na ho asem na bebele ba hu nyam sisi a ono ye eno ye bia lesi na me ba me ho ban onya bibi anka me de enti a me wo ha ne say ene de obe oni mi di nkomo e kire say yo empress yo ba shela me ba no be fama me na me ne nkasa say to dance na me peska shela me pressure empress nya me ba eno ma ble eno nti na me se me selew bla be di en o ba ga ma bi ma ga say empress nya me ba de bia wo ka fanda wa kan bia ble o wa kan bi da metimi de nto ato so wa ya we mentimi ye ti o ye nti bia mentimi fa ntoro nto so ana me se ma bre anti evidence na o de call na de kwatra mo say akra nya me se me akra nya me ba na e de na me hwe no e de hin sere empress wo he no fanda nka me ba ha no de ne ha me meto ma boda ma na me yale de me no kasa kura se fanda o dia ne se ska kakra na o de beba mentimi nka nche o say ena ma dwale empress ntimi de na efuro ka abada ata no na nzo adware no mentimi nka nche o say enra ma bisa o empress school ma boada me bisa o bida ma bisa o say me ko bo empress ti ma miska ma bisa nkun sika just a school bibi ba enso eno kra wo ma me na nse ya me ka che o say o mo sesan o mo uniform o ka no ma yetie ne bi fanda yetie o wo se me onga me hwa ko me on tia akran school fees da na fanda na o hwe empress me nyema nyinsen we kra dua ba amba me ba yo e ba wo so ni ma wo ba won aso ni ma wo ba se na fa akran ne na fa akran me ni ma na no wo ba se me tese why na me no ya wo ba ko na dey fa akran ne bre me se fa akran dabi empress ya me fa ne mbe o na wo ka sa wo nje no me nyem nyina me ona wa hwe no dabi bra ba ye DNA ne hu se ya wo ba hu se ya wo ba ka me boy from nyinsen no to CCS ni na meje ma de empress so me fa ne ma wo me fa empress me wo da ta no honom me nhwe me ba empress me fa ne mblo wo da ta no ho be ye DNA me say DNA ne de obeye me de ne ba kran pa obetima tete no ene ye me ba e chi na enya me ba no obetimi da kwa me fa empress mblo ne fa ne ko ma Florence ana me say me fa empress mblo ne fa ne ma o ma me so fa ya na so de ko ma o pena Florence na me fa ne mblo manya say this man 28 na manya 25 years me ntimi hwe me ba afa na me ko 25 years ma wu ana de ade a mini amakwa du kuro wo madam na premier na so dan 70 mi hwe na me de me kwa koma hello fanda fanda mbacho akra no wabie wano aka se enya wo bada me gina so na ka se me ka se onyi se o de ba ye me ka se ono na mi hia na ba mi hia ba no ama o ko bo mi dua na fanda se nipa niwa oye den kokonya ba enti unu oba na twempena na aka kire ne se wo de mi hia akra ne nti kokko wo a sa ne ka sa madam me ne tino Xmas ni man ska so wonko o famia madam fo obi e fe no oman e ma oba ne man ne ko be ma wo fo fie to ko ye nko nyem ye ma hu do wonyim de o ko nyem ye no oba ye no no so wonyim sei wanyam me fu opi ne mu na enti na me se be DNA no o se obi de ko na danfo nchen wo fa na chi enya no kule sa boy no wa mbo me wura fi kuro so hene ba no kra nya da tontokro hene ba no mama kala ko ma mo gwa da o be man o boa me nua ma asi ana Mary dagate ana ye ko sa kuro ne so honom ye ko gamshe kura nti wa mo me o S5 honom awia gede o so kwaye den o kwaye den na data na ha ne o na nya galamsey ana kuro ne sonso na nya galamsey da bia fie wona ye ka be ma ne fie o no kwaye den ho kuro ne me kuro foforo so enti kuro foforo so akwaye den ma kwaye she ye ni pattern boy ni mi di nko se obepa adwuma ma ya ye na e ho krampo akatu ane so se data no so wo se sa kuro ne so ye 4 hours enti ya mra ho na me se da bi ye bepa da ni aba be she wo kwa okra be me kra no sata fa na won kan ko we nyina nti na me se be DNA no me man ska madam temi o ni o pa mane modua o pa o modua ho me man ska do ba ko ma mo na yes ma ma se do ko ma mo me sata m na tama case de onu kan na nya menyem o asama o kan na menyem na wonyim na wonyim Kwaku Asante hwe bibi yo asama o kan na menyem diabo o do bodua omle zazu bodua me na dua no bisa me nana anka ebenyawo me nana se wontena se e ma me nku obi de hye oyesa no e penni kwase anti na ma me da ne dua no me boy na menyem 1 month nyin san ne ko be na 8 months ansa na me nana me wofa mo kan ya me di o ma cha hello fanda Maame fanda say akra yi de wo kan
kyerɛ sɛ akra no ne nsɛm no hwehwe wa so kakra sɛ yɛ wo ba na sɛ ɛnyɛ wo ba nti deɛ betumi atwa toɔ ɛyɛ DNA Fanda tie me kakra wɔn sɛ wasema wo kan wo sɛ that time wɔkɔ baabi wɔ sɛ gumption ɛna de ne kɔ hehe na kyerɛ sɛ akyinye kakra wɔ hɔ ɛhwehwe wa so kakra asa akra no yɛ wo dea asa nyɛ wo dea nti Fanda deɛ betumi ayɛ ɛyɛ DNA ti bra na yɛntwe wo ho nneɛma ne yɛntwe akra no deɛ ne yɛnkɔ yɛ DNA na sɛ akra no yɛ wo ba watoa so ahwɛ wadeɛ menye DNA akra no yɛ me ba to fa no me nam me na ne adanti na ɔka sɛ ɛnyɛ wo ba na me say okay fine of so when say yes ndo ba akra no say yes Dabi Fanda ne maame te ase wontimi megye ne ba ɛmfa ne nkɔnkɔma obi 6 years nyina no sika sɛn na akɔ ne nkyɛn o de 6 years no sika sɛn ɛna akɔ akra ne nkyɛn overs na aba ne nkyɛn overs ɛbro mi hu de me yɛ no usu sika sɛn overs mintimi nkan anaja sɛ wontimi nkan ne ne ɛfrɛ no overs no minim o maame minim Fanda wona wo ka obrofo na mi bisa sɛ wontimi nkan no ɛno ne overs no ma akra ne hu ne sɛ yɛ ɔyɛ no ma akra ne hu ne nyem o wansi di ba me hoda me wo yakra na me ni wo number na wo akra nya 5 years yakwa ku freedom krampo na de wo number maame kwaku freedom de me ne kasa na me se freedom ma yentie ne kakra maame wo so wa wo 6 months uni me number 1 friend da be de ma wo so wa wo na wo so be de eti wo so woni ne te na nyinsan ba ya wo kɔɔ no friend ne da Fanda ɔno na frɛ wo friend bisa ne sɛ nyinsan ne te sɛn wanu na ne nyinsa kura wa mama na me na be ba na ba wo se me bo wa mane ana me bo wudua ana me de kɔma agamhye me kɔ agamhye mu kuro so afei de ma enti na me se ne tintin ne tietie nyina se bla be DNA Fandasko bla ne be DNA sound to ho ase ada bi o man se wo de me kɔ agamhye mu ho enti mente me ho ase wo ma yentie ne kakra ma me DNA bi na me timaye me se akwa ne ba Fanda matiti sɛ wagye atum sɛ akra ne yɛ ɔba de a ɛne ɛsɛ wotoa so hwɛ wo ba adoma me ba me na me hwɛ ni bie fa me ba me me akra ne de wonfa ne mmro because ona hwɛ akra na 6 years ade nti na abɛte akra no okay o ha akra 6 years adi me de me ba ne mi hu me ba enti sɛ wo sika bi a ye no bɛyɛ hyehyɛye na wasɛnde sika no ɛde ama akra no maami tu esabio ɔmɔdam onyare obetimi ahwe ne ba dinti na obegye ne ba de na kwa akɔmɔ ɔba afoforo sɛ ɔba ne na ehwɛ no mami metimu zosem ɔba mo gutu den so mo na ɔmo wo ye no mami wu ye no ɔmo amasefo no wu ye no ɔmo hwam na hwe ɔmo nyangofo mami na enti na meka sɛ we wonyare onwui ɔno ne de sɛ wo se wawu ɔno ne de wo se wawu wahu sɛ akokɔ nyini ɛmadi akokɔ nyini akyi akokɔ ba tan na hwɛ ba eti Fanda me ba cho sɛ wo begye akora na kɔma hwan na bɛhwɛ akora no wo sɔre a wo tigalam sɛ ase no bɛda hwɛ akora no na me to o ka wuzu ready me to me tigalam sɛ ase diga me amtanga sɛ bɛde me nya sika akora no enti wo kɔ adwuma ɔbai ɛna nani betimi akɔ akora ne ho me wo maame ana anti wo begye akora na fi ne maame nkyɛn akɔma wo maame me wo maame ma sa so wale eti betima wo betima hwɛ na na ho na aware me ma ware waware etu beje wo ba da firi ne maame na ɔwɔ sound mind maame na won nyare maame na won wuye no wo beje ne ba akɔma wo yire anasa wo maame nkyɛn Fanda wata ne ntebi nti ɔba akɔ na me hwɛ ne bi sam pɛsɛm hwɛ ɛso me beje akɔ na firi nkyɛn ɔba ɔwo ye okɔ yi no hospital ɔwo ye na wa afrɛ so wa wo da makɔ ni hospital Fanda mi bisa wasɛm a amansan tie nti kasa sɛ pani wai ati me me kasa sɛ bɛma anti ya no sɛ bɛma a sɛbi owu ni mu de a woyɛ pani me na mi bisa wo sɛ ɔwo ye no ukɔyi ne hospital no ane sɛ bia wanfrɛ me na otu chiki sɛ wanfrɛ me no kasa yie na amansan na eti o wai me nim kura wɔte so ne no mbɛnyɛ dɛn o ɛyɛ de wonim kula amete so Fandasko na wo be sɛ ɔte dɛma na ekuro ba ko dema na yesen dema nye kuma se na oduru ha ye okronom ne afaranche okọ de ne bra kuro dema ye kuro ba ko du dema nie dema oduru ha enye brono dema Fanda otu akra ni din madam onim kuro ha onim kuro ti Fanda edin ba na de to akra no ana akra ma me asama me ka me bebe no te me akra no kura ni owo ye me hu da oboda ba hu so awoda ono so de to ne na na so okay fine wo what do you need what do you amate ode buta na me bo a ofre mi o na woni mi se me no na nyem tin ka me wo ye na ma fa akla na abada ata na be hwehwe Fanda
Na menka afo uchi a waka na me bisa o uchi na waka na me bisa o like wa wo den ka be dey na wonya we se onu obi nyam na wonya we me na me ya we se me nu obi nyam na do nyi se ne ba no kan dey o ba na ba ka sai do kan dey o kan dey me ka dey na nyi se na ko he ne ba he me no na te na manyam nyi se me de ko nya se me ti me ba bi na hote o ba bi o nyi se na ko he fa na me de ba he fa na wo hu den Mate, what is that? What you akoto Fandasko. Maame. Fandasko ababa we asem o kan ni say time kura no no twempena no. Wo ka kire ni say na ne ababa we bi twempena a ne dress ni ne niam nyina se na wo maame mpena asem. Enti we kura ne na tena no maama mi hu say oba foforo. Enti impersonation bi kura akọ ene nam so a na maame mpena asem no ana. What's it? O say na ni gay bi gay na so ne twempena e friend say. Wa mo ni di ankyerɛ. Wa mo ni di ankyerɛ. O say na ni gay bi twempena. Ah we ni na gyan nti wo be fa no kan say wo maama me kura hu say eye shila e na ne twempena. Be na hu say ye gay ba akọ no a. E ampa. Maame. One na kana smo me minim de be. Hey Fanda, o maame didi matem o mpem asem na me sori am say Fanda. O maame mpem asem adenti I say girl bi a oni ni date ye. Ne dressing ne life na yesem ya nti o maame dwen say saa ge na me say cheri mo so won chele ni mu. Monsa fra Fandasko mame na odema to hold na yen hwema ne hwe ne ba. Yen hwema ne hwe ne ba. Wontimi nka say obaya wote hei na dwemu da o sabi o mo odam onyare onwui ote ase. Sika kakra bi a de bekwa akoma ne nti no wo se me kwa akote akra wo ba o 6 years e na kwa akoma me maame aya na sama ware betimi kra de na maame yire Fandasko amansan eti onti wo ba ya no akasa mo ho ate why kasa se de tete wo fie na ye mo maame aba so why eti mo san frɛ Fandasko maame na omra na yenye nhyehyeye emfa akra no ho se wo beje ne bosumi bia sen Oba me kasa ho. School no ko ne boarding. Sheila, me ba cho beje ne sen bosumi bia. Month bia me je ne 1,000 Ghana month bia na onfa mehwe ne ba. Eti Fandasko san ba na ode sa asem na to nanim na mene mo awie e wo honom. Ti Fandasko peke call no na ye ne won kasa na ye nhwe. Kwan ye be fa so na. Hello. Hello, mommy. Fanda Sheila say, bosumi bia no. Say woman 1,000 Ghana nka Empress betimi akosku ama ne ho ato no. De o se me fanto wani mu ni. Every month. Yeah. Every month, minya. Etu benya say. 800. O say. Menya 800. 800 every month. Mami ba me pese me ba ne kakra. Mate me ba Fanda me ba Sheila. Mami nyina wonam. Na yenyi 800 in ntum. Wate? Emoti nkobi wa no kasa. Fanda sa de ma to hold. Mo friend mame na okoye nem se wa pimpini nachi akosua kasa de aba. Kasa wa Asante kasa. Fanda say bosumi bia obetimi 800 Ghana cedis. Usoma na unsom. Achomisom. Sheila, me de betu fo se somu akoma pam. Wate? 6 years na 1 cedi kura ma no se na hra kura no. So what you say? Enti 800 a mayensom. Why? Ye wi akire ye ne Fanda beto aso wo na ya hwe da wo be hya ase e di sika na ba. Why? My lady ampacho brama me. Mate. Ha. Adan Sheila de ni sui. Adan. Wa fe Fanda. Mame ba adan de ni sui. Sheila. Adan Fanda je tumu boko na san yo ya na. Na de ni sun. Mengusu ti bi wa no kasa gu ade ni mu. Adenti na usu. Ede na ye wareho. Sheila. Biwa no kasa me ho. 800 ni sa. Menye 1,000 na. Emo tinko ye kasa wa fidie so Sheila. Biwa no naka de hawa. Yaje 800 atomu no usu na menhwe. Ebia na esa. Mensa nko 1,000 na. Meko back to 1,000 na edi amao. Eti dienti na usu. Ajonye bibia. Ora ho. Wafe Fanda. Biwa no kasa e. Hello Fanda. Please wait. Yes Fanda san dia to hold into the munyan no na me nkomra ye ba. Sheila 800 ye me yenye wate. Achoyo.
Okay, my lady Abram. Na maame nya 800 no na osu. Fanda ontimi ne nsantene biom. Odo no ensan maame nkama se mante. Maame nkama se mate. Hwe we ya adesuade ya ewo se yen ma ya na yesi so no yetimi hunu. Emema bi wo ho a o ma ye yadwen se wo de wo twa course. Ana se ope bibi wo ho. Ani nti se wo mre bibi se na bia ne se na wo ka se otimi tu punu mu wo dem na sebi se jonso de wa na kom de wa na sebi wo be gya onan kra na agi se o gya no wo ho na oba wa ba bebiu enkwaso mbe na ade ho kokotu mu no shila so ahuno etinka wo se wan ka se wo hu ni pesu na mami bisa wo no kan se be 6 months ansa na wo hu se wo bomma enka twanse na nka wa fa ho adwen hwe enipa wo bia ye unique ewo ewiase wo so enipa no yenya bi da ewo wiase mu ase ani ti se de ositie bia no wo hwo wo so yie se de be ya obi mefa wo nomum emfa no nya wo afna so ahuno jasa utimi hu se Fandasko se so obonidin wo ahuno wo fa ne ti se manya de efo nti me ye ne se de me pa nyinse ba ye we sikoyigu we sisi jai we se sikoyigu we se sisi jai ena se akode ya ba empress aba eti dia na moye hwede na Fandasko ekeka kire wo eche se wo mfa wo serious wan so no e wo se wo fa wo ho se me unique me so me ye ani nti me ma wo bia ma me fa me asu no mu so ati ase service rabai obetimi a eye se Fandasko aka se obetua 800 eye pa so oso oba betua nemum no onyo anti nani na onhwe ne ba Fandasko ntimi ma me fa akoda no enko ba bia wati wani na hwe oba nemum fa ye asuade se next time wo 25 years se be ma bia ba wakwan ma ene ne ntena se ye ne hwe ne ye ansa na wo do ho ama no maame me da se wo hwe mo so na me firi boko na me shia Benjamin Owusu na we driver ni nti wo ba boko ena obi hu mi na wo de pe asem atu manim me pene so ma no ena me ne tena ye echire na wo de me ba Kumase aha nti oba ye neti amplies the fee wo ahojo ade be ba nti wa na safa ifu na me nyem wo ntafo nti nkwala ne nya wa yi a ena wo de me call mamponten na busu afie tiete hwa na echire nyame adom yesanya tawia titawie na chi no yete wa na 2024 ena me kunu kra me se ho kokwa so aba to okoye nyame adom okoduru tachiman ena passengers so omesi adwonso ena on direct o mo se aha ka tabo nipa wa ha to mo nhwe yi ana odo mo koye san ba nti obi ase wo to ade ena ono agi nsu o meti ni ho kodwonso obegina kwa nchen ehwa na abobo ya Show ho den mame why show ho den mame ehwa na abobo ya abobo ti na me kuta akwala ketewa no ofie ti akwala no kwensi na obefa me phone hwe ho se dada nso sisi na wono papa akasa wie na da bebio sa de mame frɛ no ti me frɛ no na obi fa phone na me se na yawo ade o master driver na ana o sim patcho nya na yawo na ukunu anya accident na bisa so patcho ewa he ana o sitechima but enya ne car no ana o de ahwe ho na wokodwonso ebegina akwan nchen na abobo ya ebebon no ana msuo na sese wo he ana so mu de na akọ Holy Family Hospital but ono de abobo ya wura no ekọ police station ana msuo nti wa na mekobo Maame na amane ese sei na ato mikunu ben to bia nim ne bengazi nti wa na meka kire Maame no na mekobo na chiri so amane na ese nyina di abobo nti ade chinye mekoduru wo be 6 o'clock. That was Saturday on 5th May. Timitimi kunu nchen ya kakra na mini mate ni no yakohye no kakra na yakohye no nti e bedu Tuesday 7th ewi ya mekohye mekunu mi so mekunu na mekunu ejem kafra show so kafra why show so mame na yentio kafra
me kunu jemu ewia 3:30 te hwa na e wo wonsa so mpacho ane nti hwa na mate ni no omukọ frɛ mate ni no ne na chiriba no se na be ya omude me bepie no amehu na me mom de madikan hu tata so omude me ko na ese station for the money lorry fare se ye ma me mfa be ma ne nema embre free me adome de nema ne beduru na me bɔ mama ne ade che ne ye bibia nti omo se na wo tweda ye diye na yeda ye diye se di wie da ye bu akonta na busua gina ho se akanfo omo mba be ma ba enka fie nti me ne nkwala no ntu na sese be frɛ mabusuafo e de tu omanim nti me frɛ papa baako ono so ti mamponte hɔ a na papa ne ba na osrɛ se osrɛ omo ene me kunu papa fiefo omo srɛ omo me boso me mensa se na be ya me boaboa me ho na me de nkwala na akɔ nti no kre so na me kunu ne wofa baako ye adwuma ewo employees Lawson Afisem 96.3. nti kunu so aye papa na adwuma so akyɛ nti papa no pɛ me kunu asempa nti ne wofa no de kotu papa na papa na se me nkonkɔhwɛ dan na etimu no so bia ntimu a na me ne nkwala no nkɔtena na nyame na bɛhwɛ nipa me bai ne obi tim na papa no se me nkɔpɛ dan agya amanfo adawroma na metimi nya dan no esiesi mu kakra na me ne nkwala no nti since ye tu free busua fie se nkwala no wahe so te so mo hoye so mbeko school abusua bia afrɛ de odi mi kuna de kura mpo no o frɛ no kura won fa afeso kura na me frɛ se nkwala no se omo no papa bekasa ntene nkwala no omo se papa ko abruchire omo timi sɔre ha me omo ne da bekasa nso wo na ese me frɛ no ne nkwala ntimi yere ekasa so ni na echi empa ba me krokro nkwala ne sa wanye ni obi amfa phone kura mfrɛ se anasisi ukunu we 1 year ni 1 year 3 months but me too free fie ho no 1 year ni bia na je se owu ye 3 months na na busua ni 2 free fie ho owu ye na da ye bu akonta na busua 2 me na me papa kuma na be say 3 months be mama enka fie etisa be mama enka fie no be mama kwahin omukwa nwuram ana be mama ekoda ka akwan so sasem na ya na ye keka na asante amamre be mama enka fie no e kire sen ene civilization baby a Ghana ye nyina duri yada so a kai sa tete sebi obagimbre no se be mama enka fie enti be mama na sifie ana so wabusua fie na matemu ya wawuo no be mama enka fie no be mama kwahin fa usu free e ba jo mi free boko sounds boko baba mafie da bi ai enti say be mama na busuafo be mama na ye de ni oya santini na se oye asantini na se be mama ba enka fie a boko nso so baba mafie enya sana momra ne te samu so mama mre no no enti boko obaba mafie asante be mama ba mafie enti nkra na be kwan kwala na aka sinsem sa de we won be mama mafie no ese ye pe obi a wonima mamre ni amane na ye ba be kirem ema amanfo te ase na ye hu se de esi kire eno ni nkire se be mama ba ese ye tu frifie sabu ye be mama ba so ye nipa wo ye be mama ba wo ye nipa wo hia be mama no wo himfa e pa to me hia no boko honum o de ka ne ba be ye adwuma na o twi ka ben na o twi sa yuntom bas ne bi bas kese ne bi no okay there is a VIP no enti you turn na o twi e na wa park waterchiman se wo si akwadwo nso wono ankasa si ye na o ka kire passengers ne se aha de enyo enti mo hwa mo hu yie e na ono ankasa ka no kokobo wono a life ewiase ne ka na wono atwi ye yuton baas no ka na mfa na nhwe ho ka na mfa na nhwe ho esa Fred driver cry free kumasi na obefa aka no ko ebe to aso adwuma no ene unni ho a e kyena obi beye sese ka abono ma yenhwe adwuma ne mpanimfo yenfa na busuafo ne nto wo meba o mo nkyɛn adwuma ne mpanimfo de na mo ye de bo a wo ne wo ma no me pa to wo twi edit ewo
race course nti be man free mo no kre drivers no keka omonsa kakra eno mo dia ma me se omo ma won say mpacho ma me 2005 drivers nti ma ye hwe car owner so ye den me pacho ka wura no min nimpo wo ba ye obeye chia o se kunani wa mechia me obehwe ne ma no obi na kire me se ka wura no na ti ho no mo ne yere no enti se obi eye wadwuma otwi wo car e den hyehyɛ ye policy ben na car owner obeye diama o driver so the car na share say there's insurance we car bi na ball no abobo ya na ball no e den na police dey no pacho abobo ya wura na car abobo ya wura na wode car no bom mikunu no so omo no mo share hospital bill or the hospital dey saying pacho di 3 days e den na hefa ne prai me pacho mikunu ni baby am okoye na oda ho no na ne he na epra baby am pray just by say moja free na no na eba na say be internal bleeding doctor nka bibia se bia de omo ka kire me Monday ni say me nkotwa na mfe ene ni ti because mikunu ani pa bia wo yi ni ti no timikasa won ka oxidis ni so kokoma ti accident ni si ya wo call ho no wan kasa till say odi free mu wan tina ni kra ma 3 days me koyo kra me simi ura ma ba papa mu bone wo ni se edo ya ho na ye ho ade ba jo wanya me ho ade motena mfie sen me pa jo tina over 12 years aden wanya ho ade me ka wo se me nya abotre na woni sika na nya me mre ba wo be ye me ho ade nti ye betina abushia fie no Lawson FM. ana me papa no mo friend say so woni mi se wonti mi ye me ho ade a me nsesa nkwala ne ye de embra nti wo be ye ho ade yo na me ne na akọ so wo hwe so a wonti mi be ye so na mo do de mbae de abre no na ye so ma je me ade hye no na ma je me akotena nti me kunu ene papa pe ne kasai se wo sre na wo man up to July 15th July obeba be ye me ho ade ene papa su yo ati no no kra no ho mfa no nti won bomode ase obeba be ye me ho ade ama no ansa ne so obewu a no wewu ena me kunu 4th May wode kwanya accident July na nto no nti me kunu wu ye so na me papa no so no September eno no so ewu ye na je say 12 years wanya ho ade wa moabo na ukunu ti ase no na muntam te sen wa busua fie ho entokwa bia eni muntam anasa na mokokon kakra oh me kunu wo ho de no kra ni de na ntokwa de oba ne be ma de ye den a ebi nkon amota aka sa asem na ye den a ye won tokwa ne ye won tokwa o se bia na abusua fie ho no mo no na time bia eja dam eno na mepese mi ho oh eja momu de na edem eja da fie muntam edi ntia one me ko pa because mun ko odem kra wode be ba be ka kire maame na maame no so di agina apont tema mire bi maame ne ka kire so onim na ware me obebo ne dua wo de free enu ti na mi bisa ne se eja dam anasa ya na e light one na eja odo mo kasa mo kakra bia na we ya bone yonko na we ya bone yonko na nka akwakoda but 1-2 na ne maame report but me kunu de ye kun wokobo ne maame report kra oba kra o ka che me se de wa ya de no apa chill me manenka tina ne maame entam te sen me ne maame de na entam ye but ebeduru baby one ne ba ne de omontam be say good morning crowd feel for cry in ho ni nyina ya ware ni ntia bema no ma won chen mpachane o ma sen o mba 7 ankra 7 nso wen almost o mo maame no mo fie almost abusua ne se bema ba ma fie we shall no wa wo 7 no ana se wo kwatena na ofa akire e wo 7 me pacho no wa wo 7 but no de bia teme sen wo yi na di kire o wo yi 2 na di kire me 25 de no de ate brebe na hu se wa wo 7 nti me bet na ebusua fie ho na wa wo sen na that time no ma wo metebia no na se no wa wo dodo sen na ma wo be ye panta fo ma fo na che se no wa wo ma na wie e no ma hu se ne ma ye 7 no ye ma asem kakra
me kunu de bi on time ba asem on time but no ye oba ba ku na me hu so no wo ba since me ba tina ho no onye ma asem yes onye drivers na omodwunso rough no simba cho mo hwe na mo frɛ odiadini ne mame na me ne diadini enkasa sɛ oba so wie a na yakwa akwhwɛ na yebesua de kakra ti ma menya diadini no na me ne nkasa diadini e frɛ ne sɛn pa cho frɛ ne da kwadwo nti sɛ no anu kwadwo ade ba kɔten me pa cho woti abripo bronu kru enkra no de otwa to ne nya sɛn me pa cho nya 3 years ɛna pani no nso ntafo no so anya 5 years wase ba ne frɛ me pa cho de bi utu free on frɛ wo da bia ni ho no wa frɛ me wan kasa nso wa frɛ no de bi aden frɛ no aden mame me ya because wona me de wo de hye eko wona esese wo frɛ ebi aramatu nkwala no ho ye sanu na mahu se wonni bi kra wo okay about nkwala no me ba ma me nkɔ da kwadwo ma kye da kwadwo ha eye Lawson TV afra me Frimpomaa na ramatu ha sei wunua na wo Frimpomaa wudi na de no oba na one ne wo ma miensa a no tie abusua fie na sema wo ka ne se efri bra mo ye ewie ye pantafo mo anan mo ye ewie no mo tu na frifie wo no mo se be ma ba entene fie na mba cho be ma ba kwan fa madam asemwe no one na aso nso fo na e kam afro ma obi afro ma no pawe so ho enti ma bo na so fo na ye de abanye aha enti omo so mo ta mo no mo ne mra no mo ne me kam ame me de me nya omo ko ne okunu awade ne ayinya me nka ho bi mati dienti a da kwadwo dienti a ye frɛ wo no tie de me o mai bra bi fra ma no paro da kwadwo tie me da kwadwo enye ntokwa na me ne wo komi bisa wasem sɛ yesi ye di jawa ne ye di asoa o enti adidie na ye de ma wo no o ti ase yesen adidie ne ede ma me no o ti ase yesen onu okunu so ho ana ye oti oi ayi abusa fa no kwa wo mu kwa otu no me kwa na me gina asa me mple ama ye de yam amono ye de anko abusa fo okunu ada ye ne ye sika omunya ye nyina no ye de ma no obi anyi kapre ofan ba cho sika sen na mo de ma no aye na chi mo de sen na ma no adwuma ye fo sika omu adwuma na nukuru no ye driver ni adwuma mu sika omunya omu ko han dan ade ma no so ne nkra ye de enti me so me no me nti mamponde na so ma ha dan ma o me pa cho da kojo me pa cho adwuma fo han dan ama me o ena sika o ka se tie sika o ka se mama me no mama mi sika bia o eyi omo amudi abobo ya born no e di 70 million ba mo ma me 10 million ena aye sika no so mo ma me 10 million Papa, me ba no mo no me nka se wo but kai who say nkwala no omo ya wodia anka frɛ omo just one day pay him what is say madam my friend and so for no mo di sika no ayi ni ma mo no ni sika ma me na me nka ho bi me ba cho wa frɛ nkwala ne da papa wa frɛ nkwala ne da me frɛ na kwa me no wankata wa frɛ nkwala ne da me se na me no wankata Enra producer friend wono ansa no friend me bisa me say nkwala ne ko school ana enya na no plan producer friend me enya na no plan busa say da ba no friend enya na no plan ya na producer friend enya me wan kasa me pa cho no plan ya na producer friend me me bisa say o friend me o friend no dia asem na o ka kire me o friend me dia asem na o ka kire me unu ukru no o discover jame o ma miska me gaza tie da kojo bengazi e japatia
Bẹ́ẹ̀ni Japade akama sọ̀rọ̀ pere kwala no ne Japade no bẹ́ẹ̀ni tiba ye Japade wa jamu Japade maya nan mo tibi hwe omo akada ati nyame bo na ka kwala ye siye no munya be ma o meware aka wa tutuma se wo ba be kwala ni trisa ana aka wo ye aka ma me be che wi for makese abetena ase nti me pese me ka kira wo ne se mo friend kwala no na se mo mhia kwala no mboa me to uzo run about you me to uzo sisi ameti ame yare na mo kwala ne be diditi no osa che me by force Ebrahim nim sa yare kro me sira wa wada urma enye se me no be twe manso be ne Japade ma o Japade o jama wo no ene kwala na no ka say ena friend no ka say o ga chem se kwala ni ko school ana school nti wo ama miskasa me fa kwala ko school wo ama mi getire o so sorry o se kwala ni ko school ana Hello Dakwajo e dia se me no kai awu pe da wo me kwa ko chema so me wo gudu kro wa ta no mini movie Dakwajo Hello Dakwajo Yeah, mama. Ba wo yiri ba ye enya wari asem no de ba ye be ma na frim na woni agya aye nim so betimi ahwe kire enti no mo de udi ade na yetu obai efrifie wo so ka kire o mo se emo omuntu no na anamo be na so di etu ye di akire hwe ba bia nkra ne betena se nkra no mo nya ba bi da ye so mo nya ba bia na afinie wa bi so o ma se da ma me abusa na se ko mu ko ha dan ma o kire me ba bia o tie wa ye abusa bia ha dan ma no wa mo na ha dan ma no ala ko si ma me be ka wa wo de ma mi nyina wa na botre da bi me se wa mo na ha dan no e de ma no isi ayi na duma ye fo no mo ho no Many better catch so I be hide I am mammy. Implies that a mammy dying and a me team. Papa Lupa Daurma. Papa Lupa Daurma. And I'll catch say I to bend yere and then Qualano of fear or Mammy Dabra and Mentras and I mean Dipa and Fashion Qualano. Now could a minute watch your mansu. Message a party and not bend a giant. Then when in a show. Then when in a show. Me do so, my top block and good so I'm better run about. Me better now 8 me power no past 6, 5, the man pound them cry for 30. Na me dia nya bia tedwane am kwala no omo tua printing fee 2 million kwaya be first am tua no me ne me nya me enya amanfo adawroma omo bo am kakra anka me wudi me ya anka me am me awu kura ja kwala no Hello Dakwajo Maame Winnie Maame no to oro Maame no to oro Yenti abusa fa kwa me kwa na mitimi gya wanya abusa fa ni okuru owu ye no kwa no ne yaka wode ne ko hotel ayi for ya anti na ho ekwa yire ne kwa mane ye kana asem eti wo ye na me kwa na me pata wo se me na me bi wa kuma se abusa fa ne ye bia no Maame ye de na me so it is a crowd be cry abo ma dey so ye den wo be ka kire me no afra me bisa no afra me ka bi say ya dey a kire me da me frɛ wo fa na wo de ama for na ama dede ye me frɛ wa wo fa me frɛ wa wo fa ma frɛ wo sa ibi afeso ye kra me frɛ na wo no ma na akasa wo fa da koja ya ka no kre me wo ye panyini me pese me chi wani mu ofom me pe no kre me kunu me ne ya ka na ya ka tsina aka ma kwada ne nche ma me wui ami kwada je efie onyina wo ne me kunu ya aka even massa to ani me kunu ko ye ka je se obehu 3 weeks ana me kunu bobo ya akobo no o de kunu ko ye den o yerepa me pa cho na ma wo me last born no nti me wo ye no 1 week na o pese like on me da na me se ma wo foforo nti me mpene ma wo ne me ye de enda ti me ka sa na ada ne ntokwa na be ma nde ne nsa wo mani na mani nyina akata ti mani kata no na wasa sumine pain no na ketwa na afirifie ho ti me firifie me obi store anim
ena me kodae te me da store na nim hono na sisters mienu ebetwem Rashida nti obetwem na hu no se bodam ni be na de nkwala ebeda ha te wa na me ba pen na se na no kru ni ntam kura no se na me bisa se efie dwo se be ma be free mu na busua be yese ya me wo fa free mu en ne ma etifi osebio de onye ne ba ne yemu bakra no abusua nka se ye mpam nkra mfirifie se wate ase enti na me bisa se ukunu na ne ntam etesen da kwadwo me ba cho se de be si ne enya si awie enya obai ena me Frimpomaa me ko ama no eye nkra na unua no bengazi eja wo mu akire enu nti na mani abrinti yenhwe baabi empema nkra ne ntena se ne dan ne da ho no mu a yenhwe na nkra ne san kɔ back to abusua fie onkɔ tena ho na maami ntena ne manchen hwe wo mu ene yesi obi nhwe obi ba kane ne ase ajabi wo ajabi ti ase etu oba ne nya asomdwe tena baabi obetimi aye n'adwuma edi ahwe ne manti ma yenhwe ne ne abusua ne ntena se no san kɔ tena fie ho why odi makracha ni bisa na asimi ho ni kuru ne mare o ati de sia oh it we by my friend aka che abona made okay se na matu ye de edi yako wo it we aka play wo by Maame no na abona do meka no mate nti producer be fro na yato aso adi nkomo afensu ye be serew ene efomo den ensu otoba efomo den pa nti se wunya kakra bia na kaja odi abdom nkrai won ka bi a che no feda sa na do no kwam ai wo kuta se odi no kwai ai antina ka wa no wo mo bi a da kojo wunuano wunim de waye wa frame na me de akopie ho me yenko ho oti ase na me nka se ebia me sa akofie ho because dan no kwekudro ti mu dada me kire se baby enyaye no mesum cheme ewo ho but bua me ne nkwala no ana me ka ho nkwala no enya me se efe mu ne mo asem kura nya mo ne nkwala ne wa asem because ben kura mo ne wa asem okọ na me nkwala no na me ka ho ma asem nkwala no eti da akwadwo ya beto aso akire o mesere wa me se ensu oton so fom odin na so nkwe de eyemo ankasa mo de eyemo moja eti yenhwe ne yenwe kwan a ya befa so ane ya so oba ya sene no ahwe nkra no why me da se bebre elda mpacho brem mame am Frimpomaa me re ya ho de di kan ye ya mame nka ramatu asemi kakra e wo say fa sa kwan so ne kasa kire ye ho anamo bi anipa wutu e wa aware mu na wo say ohwe ne ye ya ne duru ba bi a abusua bi ne abusua bi mu nhyehyeye no enko enti say utu mu anamo wa aware kwan so a e wo say ususu ne ye pa say o hwe asemi a Benjamin Usu a na busua sesi e wo mayi obai ene ne ma amano na omonye sa aware ne ntum ya mimi hunu no na omonye ntum kra se ombeka ne se akani na wakoware sa na ombefa no wakoware siremuni enti e basa no a na abusua bi wo ho a omani nye ho a e basa wo oba no ene wo ma no omo mfa wo nye hwe ena omo wajisa wo hu hia wo menka ne sa eno ene ma sa de we nyina bae enti aware no a yenua ba yi pene so ebra be mamma meye wo ho ade mfiri wabusua ho na wo ye driver ni a wahia no e wo bolga eda kafra Matias Modebi na obi edisika basesie nti eda no si amba chomfa me hwena no me de fa me hwena no se ya che enti montwen ye eda wia na me de ama no na ma kirem okay me da se enti me de me hu ne se oba ne mfom so oye ne so opene aware ete saa so na ogitu mu prekope menim se bia na wopekumase na aba ena abrantie no efiri kumase na okaka aba ho na ohia na ebia woka wo pasam kire no wogitu mu prekope di nachi eba betena kumase no wope kumase abentina ema wogitu mu ena ba kon so ne se anamobia te sa na so wodwene ho tribes ni bi wo ha wan ware no ya nante ase hen dani mu abusua ni bi kura mpene so nanso ba bia wiase ye de o sa de ni twam sabe enka kwasi epie ye no ena wokofa abroni ba fi a sanka abusua enka mbaje atum komoni baje so akwasi akwaware broni na ni nyina achi no yemfa ne se aware no be ma nante ase be ma na wudie nanso de abusua no ye me ka kire won senye
eduru baabi a akanfo yɛ mfomsoɔ ɛne sɛ ɔmo pene so sɛ ɛmaama ɛmmerɛ fie na bɛrima ba deɛ mo ɔma fie ɔnsɛ ma Frimpomaa hɔ na wɔka ho asɛm yi saa deɛ no ɛyɛ tete nsɛm bi sɛ yɛdi ɛnaadeɛ enti adedie ɛwɔ hɔ na mmom abusuabɔ deɛ wontumi nka nkyerɛ bɛrima mma sɛ ɔmo nya abusuafoɔ because ɔmo de hyeɛ no mogya ɛne nkwadaa no enti maame a sabe yɛka no asɛm yɛ bɛrima yi maame yi sɛ wo ne ɔbaa no wɔ asɛm na wo ne no w'ani nye n'asetena ho koraa na nkwadaa no yɛ wɔ nananom o sɛ ɔba na wɔfiri mu no ɔyɛ ɔbaa ɛdi nkwadaa yi nyɛ mfie hɔ na nkɔteɛ ka nkwadaa yi gu fie hɔ ɛnam so ɔyɛ bɛrima nti moayi n'akwa ɛna moapo akwadaa yi ɛne ne mma yi nyinaa na mogya wɔn saa ɔho ɛnyɛ sɛ wokɔ mu a ɔbaa yi nkwadaa yɛ wawo wɔ mu yi ɔntumi mfa ne nkɔ bɔrega o sɛ boko ɔntumi mfa nkwadaa yi nkɔ boko ɛfiri sɛ ɔbaa ba boko hɔ ɔmo mfa nya hwee ɛna mo nso akanfoɔ nso a saa bere nka mo kora motu ahu because bɛrima no a wɔkɔfa wɔbaa no ni hɔ akwadaa no nso a wɔawo wɔ mo no nkwadaa no ntumi nkɔ boko enti nka monye nkwadaa no na monhwɛ nkwadaa no ma nkwadaa no nyina baabi obi ne mu kyerɛ o abusuafoɔ no monhwɛ yie menka no kora nkyerɛ wɔ mo maame no nea wɔyɛ no nyɛ ɛna brada yi nso a wɔbaa so yi sɛbe obi a wadi n'adeɛ na wagya nipa wɔ akyire wontumi nhwɛ nkwadaa no kora mfrɛ wɔ mu sa sɛ mo ho te sɛ mo daeɛ te sɛ na wompɛ kapra na asɛmpoa bi ɛmfa mɛboa wɔ m ɛnyɛ yɛnka nkyerɛ no na ɔso ɔbɛba mu enti ɛhɔ no mede bɛsa na ma first case no ma Frimpomaa menka ho asɛm kakraa bi deɛ di kan Sheila asɛm a wɔde brɛ yɛ yi no Sheila mfom so ɔbaako ɔyɛ ne sɛ boakye wamma wankyerɛ biribi sɛ dabrɛ wɔ abusua ɛna wamma n'awofoɔ ɛnhu som ɔsom bo so ɔbaa biara no sɛ wonnam kɔhyia bɛrima na wopene so ɛsoa wo ho kɔtena bɛrima so a deɛ di kan wabu abusua kora anim ase wabu abusua anim tia wamma ɛna ne agya wo ho amma mfa so ama wɔ mo ade nti na ɛsɛ woyɛ no saa ayɛ adeɛ bi a ɛkɔ so dodo ɛna mehyia guy no wohyia guy no deɛ ne kɔsi yɛ ɛyɛ adeɛ baako deɛ wɔ mu ayɛ adwamammɔ sɛ wode ne bɛhyia na mabɔ adwaman ɛno a ne hia na wokan Tesalonika-foɔ nwoma no a deɛ di kan 89 nkyekyɛmu mmiɛnsa onyankopɔn sɛ nea wɔrehwɛ wɔ nipa hɔ yɛ n'ahoteɛ ɛna wokan duru baabi a wɔsɛ yɛnwane adwamammɔ anaasɛ yɛnyi adwamammɔ ɛmfiri yɛabrabom yɛ sɛ adwamammɔ no a yɛkɔmɔn ɔbaa bi ahyia bɛrima biara na ɔne ne kɔbɔ adwaman enti ama bebree suku abɔ wɔn bebree nso adwuma abɔ wɔn ama nipa bi abɔ asesa ɛwɔ kwan ɛfa so a yɛhyia mɛma agya yɛ ho ma wɔn man Frimpomaa mede ma asɛm ba awie yi deɛ meka ne sɛ ɛwɔ mu sɛ boakye wanya adeɛ ɛyɛ Sheila wanya adeɛ ama ɔne aberanteɛ yawo na aberanteɛ no nkae sɛ akwadaa ne yɛ ne ba deɛ a ɔma n'ani nkɔ akwadaa no ho na wɔnhwɛ no ɛyɛ me dɛ sɛ ɔbɛboa na yɛtumi ahwɛ akwadaa no ama ne daakye atumi ayɛ fɛ meda asɛm Frimpomaa ɛwɔ da meda ase na yɛgu so a yɛka Ramatu asɛm yi na me boss bi abɔ awura mu wɔse mema 500 Ghana cedis Ramatu wɔse wasɛm no yɛ ne mmɔbɔ enisu a wotie ne sɛ deɛ wosi ka asɛm ne nkora egu so nkora nan o yɛ paintafoɔ mu a enye easy nti wɔse mema 500 Ghana cedis sɛ deɛ wɔka sɛ wotɔn ensuo ne deɛ ɛyɛ no akɔgye kangen energy drinking water nso aka ho na na yɛ top why ubenya market point me boss bi ɛna bɔ wura mo se ma me